aya Sompa 106.5 Sompa 106.5 anansa modo ya yede banyina no wo banya bi no wahwe na afi wasanso atie yayi na anansa mu ayede ba no de bokoto dwam na de mu ntintima ye pa ayasa yebekọ Gomua East Mansinimo awo mfimfi mantamu na yatose aposifo akire nipa makomaku ensia ewo hono mu a ne nyina no yebonsam tabo boreboy bi wi hu dwumadie anachese won mu die tonton no hono mu a anam so ma aposifo bom pempe kodru hono won ma kire mrante kwa makomaku ensia na enhwemo krampo ya aposifo ye no ekire mu se chese won ma ye ne se geto ankasa ya wobi ntumi nkwa wura wo se wunia no wo kọ hono mokwa wa abra wi bi ya bonsam tabo boreboy wonto bi se wudi kofie eno aka ho bi Ghana Police Service adwumako no di won mo ntanta ekwo hunu bia ya won mo sisi won mo mpata ya chase won mo wo awo Gomua East Mansinimo mfimfi mantamu na ana wia ya mpronto beka se bomu no ana amanebo ya de basom ye no na ye kire mu se enipa ba akokora de wanam so atinananom wonse do ebra posifo wamo ade ahia wodo ya chase wode bubu adan ekoye na won mo de hwase ne be ya sampata wodo won ma ye no nyina wo bedwuri ato aguo na aboa mababo mu wayire mu no na enam so ma abrante kwa ne ba ko ade ne ti ekohye saka si biase a ewie kire no wochi nananom ewo ense do na enam se kiki ne mentem wase kakra ye ba ho ewo Ghana Police Service anamabunu ne bi ntam wo no ya tese aposifo ne bi nso epra sebre wo so da ayaresabia ya empanyifo ehwe se wo betumi abo wo mo eho modern afei wo matumi anya ayarehwe na ya kwa wo so na ya kwa kodi enkomo ede afi honom na ya hwe se ne eho hyehye yankasa esi etie shanenso se kase boyi enmako bia daroma ana wonom aso yasene a dan do nyina ya betena sese ya yada kase boyi eba na yade babasom ekwoba na sa no anu ahye nenso Salasta Campbell mechada womodo ya toothpaste and the brush abano womo na so yasene no mapia na numre yase wunyanya apoase papa ya betumi de atwetwere wosia na wotwene ntam sansa ya toothpaste and the brush de eboa ni padua ne ye papa ema wose no wankasa edimu eno achi no asanso boawo ema dan da nyina no kyase wonioma wodo a wo ye no enioma atumi koyie adema wase wokọ adwama so baabi biada anam yaya yeton bi a wonsa ebeka Accra na se Kumase ya homa no ye 0501 619588 0501 619588 na ye ne won mo adi enkomo afa Kumase de no so ye 0501 390338 yankwa homa no so na ye ne kwaku adma enkonkodi enkomo kwaku madroy Bini abamejo so na sesi ya wabakọ de twedi ampon me basa ya adom nti boni die nsi ha yo boye nkomo fetia no pano ade ba wia no ana na wo boye nkomo fri Gomua East Mansinimo fifi mantamu emrante kwa achese won mo akasa bobo mpata wo moton no boni hu bi ewie kira posifo akwakire wo mo a bemu ba akokora woche nanom wonse do no emprempre ye de na apia firi mu na so obetie yanso a asem no tesei yo mini aba meda wase edwa be pie mu ewo eye mfimfiri mante mu eye Gomua East na eho na ene anapei ye bo eye Sompa etiefo nyina amane ewo wiase afa ne nyina se eye ade ase Central East Regional Police Command no aye joint security operation Ninyina enese ubepie mu ewo eye Gomua East Mansinimo a ade ase market kese ba kopa ewo ho a se eye etiefo nyina ebeka ya abandada no eyi wo mu nyina ebi mu ko agen kotoku na kire se ebi no nso eba eye mfimfiri mantem ha a ho no ye frɛ ho eye dominance atampe market complex ho na wo mu eba ye na free foi eba hoi na ade ase highway no efiri eye KWAKU anase nkambumbuni mantem kopem eye Cape Coast no eye bia ewo ho eye Budiata junction kopem eye Porten junction no ade ase akwanfowemfo be share kwan mu ho pa na enye asam ketoa enye marketi ade ase woni efiri eye Takorade ebi mu efiri Kumase ebi no fi Cape Coast wo mu nyina no wo mu ba ebedidwa na wo makono mu gedie mu no
na yadesa akromfo no eha wo mu yie papa a enye asam ketwa Central East Regional Police Command no ebo won hu modin bia e ma sa akromfo sem no etimi ebrase e mechese bibia etimi ekoyie yenda nkosale anapeya na yadesa se na market no nechi ho no mbrante kwa bi ase bi wo mu mpe brabo akọbọ wo mo sese e wo ho ene de wo munya eye chense be se maako mienu miensa no ma pebia e de abo pek baakusia ne chese wo mu de adura ho nya dadoa baako mienu bia no mu de abom no ma pe eye rubber bi de akata so ne chese wo mu dan ya wo mu demu ano no ne no eye adwuma wo mu ye ne mmom no eye kro no bo ene wi ton in fact ade aye ton e wo bonsam gemu no saa nneoma no ade se ukọ ho a ubenya saa de ni bi ato ho ene red ene wi ene nneoma hudo bebre eye ndubọnya etia eye Ghana mamra no ye hudwedie ena mrantie edi ho na chese wo mo de kro no atato na chese wo mdwumedie ne de aboma ne sa enum ena chese etutrasam ni nneamade a wo mo eye no police for intelligence a wo mo epike ye no e kire mu se samrantie so mo kọbọ kro ni wi a eho ena wo mo kwache nti endurada anajo ade beche anape no ena police for egada intelligence na chese woman immigration service for ekambo mu se ntampe homa na ne de na Gumwa district assembly ne so task force eka ho na chese wo mu nyina ekambo mu se ntampe homa wo mu koto hye wo mu so na wo mu tiri mu pa na wo mu kodi wo ho nyina na se wo mu kwacheche akromfo na se mrante wo ho no na wo ma ye soup na chese woni enka ho no wo mu yi wo mefrim na chese woni a wo mu ho ebebon wo saa nneoma boni ni mu no wo matimi ene o makwa gina emra nanim nti no enu echi so no so mo chi omo a na kire so mo bubu sa dan a ebo ho ni nyina nti wo mo kọ no na ya de se wo mo keta eye drip machines ni bi ne bako ni o mo fre no bako na etimi ebubu adan sese nneoma no wo mo de ka ho kọ ye nti o ma chi wo mo du ho no wo mo bodan kokoko mba chọ wanya pie bro na metori opie ya kwen no ma so ne page se ten no ma kọ ye suni abako no he na tenti no ba na sa no na che so se no nkrofo yi wo mo ya betiti ye nti woni amu ho no ante na wo ho no to hye wo mo so na ndie na ya asem keto na brantia ba ko de minnim ne na ofe so di wo wi ase oto ne ho na che so da machine ase na machine no ne ba ko ne timi diri ade no fa ne ti so na che se ono ankasa eje ne nkwa di free minzima enye tuo na eka no ba na sa no na che se immigration officer ba ko na police for na call ye no na wo mo no ma no esa nti afi Central East Regional Police Command Operations Commander Jewu ono na chese ono ne mrantie no na call ye papa wa ya de papa one of for reinforcement na chese wo mo eba e bre mo ba ye no na immigration officer ba ko de mrantie no ato ahye no so na chese wo mo de wo mo sa akeka no nti na ne condition no na ye very critical nti enumu na police for makomako mienu so wo mo ba na broni person ba rescue no wo mo so branch na to show mo so nti na ko wi ase no de na ya de se police for mienu any immigration officer de wo mo ho aka wo mo condition no na enya ade so metimi egina okona no na mbomo no wo se yetimi ratio mo de mo ko St Gregory Hospital Ayasabia Sambe ya menewe kase de nti ye nya de free Gregory Ayasabia na hrem so mo condition no emu aye din ye papa ambulance aba be form e de o makọ police hospital a ye wo gide wa reshimu sede ntama ade nche no na chese yitimi enya amanebo papa e de free ho na ekowi asenso mini aba na chese wo mo chi enipa makomako 6 ina yuga no mebo amande no enipa makomako 9 na wo ma kire mo sisi a mene wo kase na enipa ba ko so ato nananom wo nsie do operations commander and to komafo no ene genefo no nyina enimu se wo mo bebo wo mo homadin bia na woni a omudi niamade a etisei wo mu ntimi ma woni eton ade wo ho no enya wo mo fa hodie endi wo mu dwa no wo me make sure say safo e ka ho nyina no wo me chi wo mu nyina e di account na eteso wo mu dede wo mu di se wo ba be ta ade na wo ba be ton ade no wetimi edi wudwa na eteso bebia no etimi aye kama eho meni aba na ayensha sa geto yi yabaka ne se
afe na aba ho anana wo hodeda Get idea mechanic say beye afe ba kupenie na say get no aba ho when we say a market no one ya wo mo ton ade kese wo ho pa ye nuano muslimifo yi wo mo na say wo mo ni ejije ne edwuma ho enti gene no so mo de ba wo mo di fi Nigeria Mali eni Niger eni long trailer na kese pa be gene 2000 bucks na say egum na wo mo de aba enti no ebi mu nso de woni nso a ebi sa edwa no ebi mu finkran on say yetu omo no ebi mu kwa agye nkotoku ene ebi mu nso ba nti obi nso ho kra na sabi oni dan fe no ba be rent dan ni ade na market nso etise nso no yesan so ogoro boys ni ade obi ho mo a oni be bi da nti wa ba market ni mo no na say oba beta sitasi jeni ase na say ono nso aye ala nkaka akra ade be sa no na wenya no kofi obi na say odi akofia kwako ninti no ekoba na san woni ana wo mu ni ba bi da na wo mu nso abrabobɔ na eso mu ni so no wo mu na say be ya afi ba ko nie no wo mu akwakɔbɔ wo mo sesen wo ho mo a sɛ na kronosem na say wo mu de wo mo ho ewurewure mu ma me ba ko an ne yensa eka na ye ne twetwe nkombo na oye headmistress one of the schools no si bibi nti emi emfa ni din ento jampo ni school no o kire mu se ono ankasa ni school akwala na o kire na de na akwala no wo JHS2 se na abrante eye kromfo a enye asam keto young boy no wo be 16 years no abrante eye kromfo tatra mo a oye kromfo a na ne ko ba ni say wo mo ankasa be bo no ankasa headmistress ne kro no emumu wieye no wo mo sanso ne dai e ka ho nti ebra mo na wo mo de mask akata o manim nti ebra police fo etimi ko kire wo mo no mu bie ma so say ha akola me kire wade wo school ne ma ba ye me frem say enya asam kizo nti no sign your ma bone ne de ya de say koso ho a wo mo share market na say na sign your ma ni nyina enni ho be ya fe ba queen na say get to for akobo mo sesen rebase and the wo do ho pepe mo se na sent ni nyina asasa nti ene die police for se ni o metu o mani edie so mo so ne de ye hwe ni mo se hwie be enche sa ennyoma ni nyina no so ebeja nti ene die meka ne se efiri anapa be se no wotwe ni mu de ebe ya de se edwedie ni ade koso pepe asamre me no kase de asondwe mapa na yo akwaku so bodie mu mame na me ni nkomo yi emra ya na ye Richard Kumado akwaku di enkomo panyipai eba ne bambo mu a wabere mu na ye bisa se aso sanyo no a ekoso na baabia bekọ bia na ye wo ghetto ase wo man no ye nshada mpani mfa nhwe ewo mu ana posifo aye kakra ewo mu ana won mo gyan no ye betimi atu ase ni ye Richard Kumado ye mo adwo Sompa so ni na ba mi da se yo wadaro ma yabo punu manumre yi a ayaboko ye wono se aposifo to na mo bi ewo Central Region Gomwa East mansini mu amanei wo ma kire mrante kwa makomako ensia ne nyina no ye se wi hu dwade no mu de won ma ye no edan na won mu timu a wo mo ton ya je se ko ba na sa kura no kikirikira manipa baako wa firim ya aposifo ni bi nso eprepra sa ghetto ya je se ya sososo ewo my Ghana mu ne papa mu nie many we are against to the extent a creative problem amaya because ababe ye a hub for all manner of criminal activities no ebe here say ye be ye BBFM and whatever police for more power and also more to me in terms of crime prevention, in terms of crime investigation, and in terms of arresting criminals. Ye be problem say we need to be a bit more aggressive within the communities because most communities are called Ghana almost get to who are we need droboninis all other things are leading to crimes within the community. Now where you back say police and na ma so and now woman nim sa get to so no nemo just ye bo amane ansa it depends there be sometimes omonim ba omofi say bonibia and free one for now and now say your new ones are APA ya omonim
and as omukra use her for intelligence gathering or something. But to the extent drobonini, criminalities and all manner of things are coming from those places, it is high time we look at it again. Now, the build is here for some other individuals. The police will want to question them why they will give out a building to criminals and they will be selling drugs and many of those things in our society. So dear way no ebet me are possible. Sir, maybe baba magana ye to us. Yes, I say abaji hini. I will may you more utu and two. We been back as a way crown war pam warmwa a hen adu mukogo. Woman ya babaji hini wo my ganemu. Ebet me a drumebia masadi ye to us ye. Oh yes, definitely. Sir, Petaya Ghana is a sovereign nation. The police have so much power. If they want to bundle criminals out of a crime hive, unless we don't want to do it. But if the police want to bring down the building or get the people out of the place, these are things the police can do within the smallest possible time. And on to say a creative problem, and I say a creative problem. By Yadadia, the police office within the simplest possible time without any difficulties. So dear, where ya can want some ya wadaro my abo punum wing. Yenim say a shas yene. Abamum penufua bakwa, edasokoso. Ababia bansho were not from the so still. Adia da sutim ho. Adia se na was a bind the guaquem. Na yetimi tu asie korasan se nei no wo hwɛ mu anya wo mo nko na ɛbɔ ɛna no ye wo se Ghana Immigration Service nso wo ton nenam wo srasrade ye saafo no nyina de afiri kwa ho ɛne wo mo asabio jantra brabo wo mo bɔ no yenim se wo mo ne saafo ya ye kwa we ya so ɛna ya nenam ɛde na mo na wo sa ban hwɛ. No, we just have to be serious about it. Tell the police to be radical. Tell the police to go out and clean the system. Tell the police this is a security threat, and they know it already. So just empower the police and set an agenda for them. A combination of immigration, police, customs, the BNI. Then you have a support from Minister of Interior. You will clear them out because small arms are one of the major threats is facing our nation. And some of these threats coming from small arms. It could be, a centralized place where some of these criminal hubs are people who sell some of these arms to people, and they use it without licenses and many of those things. And you're taking advantage. Now, police for all this one. Ready a young far a boba kunkum no mam you Ramuntaka Mubarak. So for your chef is some near on some sort diaba. Sir, woman for a woman stress and yama or Kwan no Ghana Immigration Service for Quachili B. Woman wamu jantra brabo e woman went to young who be BM. San say a biny baby shy con I was our phone in our so. Yabaka say, Sir, and a more tway. Anna Sans say, Eba boa me na one woman for so by ya Jonathan Nigeria for no one much Ghana for no. Yes, I'm Mukrum. Definitely, Ghana is a sovereign nation, and see, many of the people who have been arrested, one, they will take them to a centralized position, and that's a centralized place, no matter profiling. Refugee board, committee crime, they will deal with them in that regard. Legally by their swap in their positions can be permanently revised. And these are the things involved. What is important is that you're a sovereign nation. We need to take decisions that ensure public safety is guaranteed and security assurances objectives are achieved at all times, at all places. Because Accra is not only smelling with rubbish, but the nuisance of beggars in our streets is a major problem. Kumasi is a major problem. And so we need to do something about it. And for me, my boy immigration for about to say they've taken a decision to make sure the street is clean up. And let's do it in that regard. We want to say, yeah, bump on a drum, maybe I know we wiki na. Sans I say, abandon dana pensono. And could I know mamma no more muscles than your main?
ebi mu bai e ma ye wo moti ko mo ko no masan so ababiem ye security system no enioma bi to chima wo Seba migration, your deaths were immigration. Uko police, or anti-human trafficking unit as a department. Immigration for migration department. Uko Ministry of Gender, a whole department. The judiciary has a similar one. They need to work with the NGOs in this particular regard. I remember by 2009, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, I was very key player and as a consultant and a technical advisor within the human trafficking or trafficking in persons. And that collaborative nature of Ejumana, my results be great. Probably they need to go back to it and look at what we are doing wrong and begin to fix it. Then again, the criminals who bring these vulnerable people here, they need to be arrested and prosecuted. So they will always find a way of bringing them until we are able to prosecute them. Those days we were getting prosecutions, successful prosecutions from the court, and the police were leading the prosecutions, and they were getting results. So we need to go back and let's find out where we are getting it wrong and let's get it right. Wadaroma jawo kra mawako na yakwa yanimu no Ghana ban yanya dai ewo ye bambom sanse ne ye hu se na gratifo nso kra de krata piedwa wo mo kyerem se enioma ekoso wo ye schools awodo mu ene obehu na akora bi no de tu ahye ne ho ene obehu na akora bi no de second ahye ne ho sa nioma no a ama teachers ntimi nka ho asem no wo mo ma Ghana Education Service akwakosi busumi ya wieye se koba se won man nte ho hwe wo measures wo mde begu akwa mu a na gratis se wo mbetu omofo e de na wo se ye. Now, I think PTA, Ministry of Education, Ghana Education Service, the Teachers Association, and the parents must come together because students were on roles and responsibilities. Teachers were on roles and responsibilities. When I was going to secondary school, I don't imagine people bring guns to the schools. But what we have done over the years is that you get too many free teachers, and I see there's no PTA again. It is a bad decision. And it is making the children become stupid and they are putting up some crazy attitude nobody understands. You cannot threaten a teacher with a gun. It is a dead matter. And that is what our country has become. Apart from schools now, any year blocks, most of the schools are for the churches. So let's give back the schools to the churches to manage. At least the fear of God will let you grow up and you will not become a criminal and you will not become a fraudster in politics or you will behave properly. But what we are doing, we've taken the schools from the churches. We are not managing them properly. You're taking authority from the PTA and you say there are no PTAs again. The teachers don't have control. And so I'm just hoping that the new Minister of Education, seeing what is going on, they will call a stakeholders meeting together with the Director of Education, the headmasters and the PTA people, and everybody to come together and find out how we can fix this. But the secondary schools are the most affected ones. Local universities now, levels of security arrangement need a bit higher. So it is time the police, the headmasters, and the parents must engage the police people and the secondary schools. Now we find a way of addressing many of these things. Other than that, security officers are many of our secondary schools. They are a little bit relaxed because now they are not used to these levels of criminality. Na se we no kura no se kwa ba no se ye jaima ensore no a wo mukita school ni mu no a be ma nyamsoro kura bam. Exactly. What make Catholic school and come out become stupid? You can't go to Legon Presec. You can't go to Presby school and the Methodist school. That is why everybody wants to go to Wesley Girls. People are not going to Achimotan. People are not going to Holy Child. People are not going to Ola. And they are not going to St. Augustine's because of the grade or something. They're going there predominantly because of their discipline. So parents want to send their children there so that when you are brilliant, you'll be disciplined and you get the results and you become a successful person or a reasonable person for society. But what we are doing, that teachers don't have control and students are coming to schools with guns like a jungle. We are just one step ahead from a mass shooting in any of our schools in this country. Yo, me jawa mo ko na ready etew.
One name call for by Yardine, say a manua first near Boo school, Murian Famra. Nobody, I don't speak about what people speak to. I want to speak so that it can come out of say, then I'll be held accountable. But I believe that some level of discipline is important. You see, your Chrome Hana, young boy, be grades need very important. When you have good grades, and also Professor Achimota. Achimota said, your standard of dressing. Ghana for in the name of modernity and stupidity. What it occurs, and of course, he said, yeah, Ghana dressing in Fahon and because one has been in German Achimota. But you and I know that you send your work to Achimota not because of the grade, it's because of the discipline there. And yet, look at the people who have been to Achimota. Are they not being beneficial to society? Because of the discipline. But in the name of modernity and democracy and all nonsense, everybody call court, and the court ruled that they should allow the young man to be there. What do you think you were doing? You are creating a bad precedent for the future. Bad precedent. And this is what this country has become. If it is not fraud, it's corruption, it's criminality, and it is just everywhere in our schools. Children are bringing guns to school. They will start shooting people. And we will go back to what is happening in those countries again. But this is not our culture as a Ghanaian. This is not our culture as black people and as Africans. It's better we do something about it before stupidity catch up with all of us. You're Richard, I know the Yako school, Pa. Me and was no Bernard Daja when you. You're welcome, dear. I was your way, you're Richard Kumado, and Yanano Ekasai, and not KWAKU. Mo why dear papa and the sabre yaka say numre no de asum die nko ameboa asum die nko a de kama mo yeda se pebresuo bi nanom wate ai pebresuo bi nanom nyame ya adom a yebemo abafie na nkomobu ho ye no wasa adi muni aba mena wate yo I was your way KWAKU adma ana yene no akasa yene gomo 8 mansinimo e won finfi mantemu e ho na yene ne di nkomo efriye ye gina we so na ya dan ho nemum hyene so yi say Lester complain method a wode ya toothpaste ana na brush abano wo mo de apose papa ana so yasene nipa de ho a na watwi wo se sanse eboa wo pa esitwe de ema nipadua no ankasa pomden etimi gina na so yi 0501619588 ahumeka hit patch nie ahumeka hit patch wonya bia wawie sanse wo ma Ghana and if you wiase afa na nyina wo pe wo mo a wo mo bra so a wo mo ha adwene pa ema jase ebinum se akesefo ne di kan ebinum so kura bo kire mu se ateateafo no eduru wo mo mensese a wo mo ha adwene papa nya asem keto ma eni nti hwe enya fe ne yebebo we hu nkomo abe debate yes wo nya ahumeka hit patch se akoba se obra no so ana wo ye batan wo hu se wo ba no wa sha se pese obu ne nsam fi sha be se dumiensa de kro no a ha ho kwato ahumeka hit patch ne fama no okwo school mu na se ba na wo bunyam no oye no ho hwia na nye ya no so wate no de atare emu asemu ano no ya wo ne badwuna makora na timi asua de kama ya kyese ensan so mabiem 0599 802 297 0599 802 297 ya jina resuni adan ya ho ye ba kase bona aka no ye de beto so hot bite no nsia ebrem kase no ne de toaso de amawo no hyene so se we no ya bone hyehyeshi ejatuato aha ya Sompa 106.5 FM Accra Sompa 106.5 FM Accra no nsia ebrem kase no ensemu a editie na edika no ebi ni se ye kwa santimantam mutaw asem bi asi ho echenkuri Saranso na beto dwase emfie numnie se assembly member bi wo mu yi nenkwa efri ho e wo sugakope court akotena asem no so amamrante no yebu wo mu fo asrofo dombi so anansentem wa santemantamu wo mu kwakire temamufo biri wo mu ememu ba kokora to ye no asem no kopiem court na court sesei ye begina court ho Godfred yebu adame kane attorney general wono na ye ma me justice
tokonu ne lawyer pani pa no wakasa afansem bi ho Yakase mampeni abediachi Professor Jane na no poku agimai wo fra manone abepie mu ewo my Ghana. Now doctors not Ajima Rollins wono so akwa probo ewo Osu Beach wona abusua ensem a waka no wabroso no esewani. Mene wo kasa say finance ministry say university a teacher for na wan say won ko strike no woni wadi kasa sie bi. Abusia ensam no edo so ankasa afoforo dodo no aka ho ene yakane nyina abomu ho se yede babesom no sia brem kase ebo yede to hot bite no so na bibia atumi akonkan na yesi nkonwa sei no na ahye ne so se enyumaku binum ene yede aseda no ma wo 21st clinic sciatica expert me pa choko ho no branches ahuduru nyina na kokoje ayarehwe haxa mixture ene ne capsules also dro tatahwe wo aduane to yemu a na wuwu ebi anto yem so asara mpacho boru pharmacy ni bebi eton no bia wonsa ebetumi akabi yanum a wote yanka ewo kase mu no me OBREMPONG-NANA KWAKU AMPOMAH mene Adwoa Asare enafe AKOSUA AGYEIWAAH KODIE boati afetew yansha kase no ase ne nkopie mu asantemantam mu na wa asantemantam mu ni ayate ade afiri wo hwimhwediem enya nika nya sama ya asem papa kra ni ayate ne se akwada mobonsa kra wanya mfinhia no edunum ye frano Nicholas Agyei ana ebinum kra ka no Agyei wono akwada yi wa man ne nana abrewanim pompa wanya mfinhia no aduoson 74 years maame no wanka Agyei nanka Agyei di anka ni Agyei kra nanka namka wo di anka manenka Agyei adania ene ye nim ni asie anane ye koba ye firi so bete bayira homa mama bayira mo kese akwada no wagene nana nkwa firi ne nsam na mpani se ne wo kwa atan ne wo ba atan ne wo gina ho no ya ne wono ne atentrodo ye nkwa santemantam mu ne ye ne ya mane boni ya oto yankra edi firi ho ba bedu enkobonko ne musa ne sa so asam wo yatie eya no kure na ye no kure nso a emu nkyiremu pa ene sen ba ma ajoe yuzo minia ne ba cho no honam ti sen una mudi boko na so anyumbe de maboto kakra to pa boyemu ni ayate efiri wo hwim ade ba no sa na tie na se ete sa emu nkyiremu ne sen na mu mansana no etiefu mbra Facebook aye Sompa 106.5 FM Accra Sompa 106.5 FM Accra na wone mehwe amanebo no a ba bedu ka ho asem na obeka ho asem no wamra mehwe bi bawa asopa pensempati afiri akwapa no kwafo ho sani wadi ka no sa pepe netie se ubedu asantemantemu a ohwimhwidiem no ka sei anti asempa afiri ho abranti a wonye mfie dunum a ye friend Nicholas Agyei one nana na ewo eye ohwimhwidiem ne nana ni din de Joyce Owusu wonye mfie aduoso 9 me no ka sei no ekom eni sikade ho asem a ye ka yenka nkowie ntino ena me no ka se abrantie wanya mfie dunum atumi amana na natina nanom ewon se do bremu anyumbre ya yenka bi enhwemu na ekoba ne sen ne esi nyina ne se abrantie ye fra no Nicholas Agyei okona na ho se okwa akwagiska ede akope bibia kodi ne no ena okoduro no na kire se menana bomode na ohoro ho kakra nsa na ebremu aba bepe bibi aba bagiska kra akope bibi akwa akodie ne no ena mentem ho asesore ya brantie ene ya sabe no according to police for omototo na no kakra no omuchire mu se abrantie no se ohuona na se sabio akonfirm ona nanimpo police for chire mu so omototo na no bremu ba ba nyabotre akwada no so ohun ne nana se o ya confirm wanana watiwa wako ne nchezo okodiska akoto abiani adi no ohun wanana se confirm na binia se mekase akolai se wo hwe ho se ne sititie ne nyina susa se wo hwe ni fie no kura o mfa mfie du no kura ma no nanso polisi fo to na no kakro ma hu se akoda no sabi onimiemi akakra otumi twetwe ne se awiabremu ne se watwetwe kakra eno ko na ho a akwa akopesika dia ona na ye so nko ho no homra ene ofa ho
ɔde pempem na pempem ama mogya ɛnyini nti wokɔ Facebook a mogya egu hɔ yi ɔnana mogya a ɔde boɔ pempem ne tiri mu ama sisi am no kasɛ no ɔnana tina nanom ɛwɔ nsie do ɔnana nka bi hyɛ mu koraa na nka hwan na aberewa wɔ ne fie a ɔmpɛ ɛberɛ mu deɛ ɔno deɛ ɔso ɔnana te ase no ne ho yɛ nahi nti ɔde boɔ akɔ pempem ne tirim ama me no kasɛ no ɔnana tina nanom wɔ nsie do ma ɔno nso wakɔ akɔdi nsɛnsɛmɛ ɛwɔ ɛyɛ polisifoɔ asɔyɛ ndabere yɛ kɔduru fie hɔ no na wohwɛ dadwo a ɛyɛ abusua ne nanan koraa ne mma etwa paa ɛnya agorɔ na yɛdidi nkɔmɔ no ɔmo kyerɛ mu sɛ aberanteɛ no ɛyɛ ohima amanfo polisifoɔ na abɛfa no yɛbɔ akyire kɔ police station hɔ yɛkɔɛ no ɔmo se ɔmo abɔ akyire ɛde no kɔ bohyɛn hɔ ɛne yɛkɔtee sɛ ɔmo ne didi nkɔmɔ kakra na ɔmo tofuna ho bisa no a wɔkyerɛ mu sɛ sɛbisɛbi o ɔnana no ohunu so ɔyɛ akɔnfam na ɔmo aboɔ so a ɔde apempem ɔnana pempem a mene kasɛ no ɔnana no mati na ɔnana ti na nanom wɔseɛ do a ɔno nso no aba bɛka ɛyɛ ntokuro mmiɛnsa akyi a ɔde ne nsa ɛbɛkɔ akɔgye ne dɔkono daakye bawa mɛnkɔ nsa asɛm na twetwe aso paa na gyina kɔna no so hɔ a yɛbɛwura junction no so awura fie na tiefoɔ mmra Facebook ɛyɛ Sompa 106.5 FM Accra Sompa 106.5 FM Accra asɛm a ba bedu ka ho ɛka no uduru Facebook no so hɔ no a esan sɛ akɔyɛ mogyasɛm no nti no yɛahyɛda asanka ni kakra na nso wobɛhunu ne yie paa bɛhwɛ nafo adwen kyerɛ to hɔ na yɛnkenkan fama ho afei bawa yɛhwɛ deɛ akwadaa no so hu ne nana no sɛ wɔ akɔnfam na firi mmere santen a wɔne ne nana no tena fie no wɔhunu akɔnfam wɔ fie hɔ da me no kasa deɛ polisifoɔ ɛne ne di nkɔmmɔ no deɛ nyɛ ɔkaeɛ no no wɔso ɔhu ɔnana sɛ sɛbisɛbi ɔnana yɛ akɔnfam asɛm wei akɔyɛ srɛsɛm nso ɛyɛ nibisɛm paa ne yɛka ne sei na nka akɔla a wɔanya mfie dunum ɛdeɛn nnubɔne nko a na wobɛtwetwe a ama wobɛhu nana nimpɔn a ɛkɔm de wa wohu sɛbisɛbi wohu nyansa kɔ no hɔ sɛ nana bɔmmɔden a na ma misika na memfa ntɔ aduane nie na ɛneɛ woatwetwe mu a woyɛ de hunu sɛ wɔ sɛ wokɔ fie ɛkɔ nana hɔ na wokɔkɔgye sika ɛde kɔtɔ aduane die na afei deɛ woakɔdwuru hɔ na nana kyerɛ wo sɛ kɔna kɔpɛ nsuo kakra wo ho a wɔtumi afa bɔde apempem oledi tirim ama oledi a ɛberɛ mu a nyankopɔn ahyira no mfie aduoso nan ɛnyɛ agorɔ na wo akɔla bomɔ sɛ dunum wɔtumi de boɔ apaapa wɔnana apempem ma wɔnana ati nananom wɔnseɛ do sɛ yayayayaya anwummere yɛ wɔnana nka di nsɛm mu wɔnana wɔnka di nsɛm mu koraa da sɛ ɔbɛto nananom wɔnseɛ do saa berɛ yi ɛnso wonti wɔduru bɔne a wakɔfa nti ntina da bia yɛtu mmeranteɛ ne mmabunu fo sɛ saa berɛ mu nubɔne a yɛfa no ɛnyɛ adeɛ sɛ ɛbɛboa yɛ daakye wɔnana a akɛkɔm de wɔ a wokɔ no hɔ na wakɔ akɔgye bi na wode akɔ akɔtɔ aduane deɛ wode boa apaapa na pɛmpɛm ma nati nananom wɔseɛ sɛ daakye wokɔba no sɛ kɔm de wɔ a wobɛkyerɛ no nakoro a wobɛkɔ no hɔ akɔ akɔgye sika de akɔtɔ aduane adi nti wobisa yɛ deɛ a na ɛsɛ wɔhwim hwidie mu anwummere a ɛyɛ Madam Joyce ɛyɛ wusu a wanya mfie aduoson nan ɛnyɛ fiketewa nana bɔbɔ nsɛ ɛyɛ Nicholas Agye mfie dunum agye ne nkwa ɛfunu nsɛm anwummere wɔ hwimhwidie bawa ansana meja o ne mamu akɔkora no akwadaa yi wɔne ne ma ɛne nana ne nko a na teɛ ana wɔno ankasa na busuafo na wɔmaame ana wɔ papa wɔne wɔ hene ɛna akwadaa yi ne nana nko a na teɛ ɛna bio sansi suma me bio wo se nkrofo ade no woni mo twen a wata atwen ɛna wɔkɔ twen bi ba na wobɛpɛ sika akɔpɛ aduane ade na we ba ayi yɛnka no mienu mom yenyem ma mi influence every baby a wuwie no nete sɛ wakɔtwetwe ade ne wunya twetwe wie na sɛ ɛkɔm huru yemu a ɛne yɛ wɔ sɛ wopɛ bibi di tum nti onim twetwe ankasa watwetwe bi ama na ba nani so nna ɛkɔm hu ne yem ɛna ɔkɔ na na hɔ ɛne ɔno na na nete ɛna ɛbrɛ awia mu ɔkɔ ofie hɔ ne na ɛyɛ maame ne ba ɛna na wo fie ɔno nko ana na wo fie hɔ na akɔyɛ sɛ nana ba ne nana nkyɛn ɔnana kyɛ sɛ me nana aba me nkyɛn deɛ sɛ ɔne nnɛ hɔ nti ɔne nnɛ hyɛ dan mu akyi sɛ ɔmu didi ɔmo kɔ ɔma sika me ma sika koduare ansa na waba yi sika ɛna kyɛ sɛ wɔde boɔ no boɔ na pampam ayɛ ansa agorɔ nti abayewa ma nsɛ ma so deɛ ɔmu hunu ade a sɛbi o ne hu bu abɔ kakra nti ɛbaa no saa no na kyɛ sɛ ɛwɔ sɛ abayewa no pie na ɔkɔ keka mu na ɔto nsa frafo so ɔmommerɛ na adeɛ agye ayɛ no no ɛne sɛ
ombejuru ya abranti ode bobo o manana pampam mu no ka say de onana nka ti aswasa so na police fo aboy na oba say mo se betna ya pesi ehu ni etua mu ankasa ya mra boshen police command na so ye na nkomo bi e wo ho de ombetumi adi na o ma church mu yi is na sa fe na asam na bedu o ma aso ya o mo hwa o mo toto abranti na no a nti ye wo mbi ade etna na bi a ye behunu ni etua mu ankasa. Okay. Nti sisi ayaka say Nicholas Ejay owo ehefa pro station ankasa si ho no ma me bio Boshe police station ho assemblysty eye ohwim hwidiem ho no na ka manfo police station ho de na so omo gwatire e de ba boshe nti me no ka say de o Boshe police station ho na owo mpre am no ka say. Okay. Yo bawa moni adwuma so ya de pa se wa so mo man Ghana sompa akatu apa no so ewo mu no won sabe ka wate na sipi abusia ni pen ne bon komo eye yama de boni ya woto yankra adifira santemantemu ba bedu na join ye wo Facebook ne so o de mane na so join ye wo Facebook ne so eye Sompa 106.5 FM Accra Sompa 106.5 FM Accra eye arehosem akwada no wanya mfinhia dunum ye friend Nicholas Ejay wosu se ne nana ye friend se Madam Joyce owusu dodo na friend Ama Joyce wanya mfinhia aduoson and 74 years akwada no wakotwetwe yan ni bia wie amade na efa de yam wo paduane ade akwana na ho kwaji sika na ko hwie nsu ogu ho bra na baji sika wo de boa hwene na tirimaku no asam na awre ho yanto asomfiri ha abusuafo yamfa enko from Montamino emu na emfihia enum pepepe enie se assembly member ya no odi ne juma e wo soga kope abatso empesoa no eso owura mauto ajahili enipa bonfo bi ekobɔ no kro no wia ne dan mu niema wo mu wie ye no wo san bo ni tuo eka ho wo no ankasa ne fie na enipa bɔnefo a etu saa anamo no emfie num bi a etwam no na abrantie bi a friend Richard Adekere oyemesi ni wo no na edi wo mu anim enne court akwa asetena ama wo mo asigina ye se abrantie no wonkoda afiase ne nkwa na nyina na ho high court ene call asetena panyina wotena edwam eye Justice Daniel Ekomensa wodi tudwa ya wo kire mu se enye sa abrantie Richard ne nko a ena edi bone no afoforo bi nso a eka ne ho ya baako edi ni Emmanuel Hejuro ene Steven Ajibolo wo mu nyina emfihia aduanan son aduanan enson 47 years obia entu kamienu no bomu a na sese wo mu mienu no wo mu kodam 94 years wo ma ye dwumaden ede aboa ban wo mu kɔ no wo mu babie mu a wo mu ensan kwatwutuo ewo bi su biem na Adekere ne de wo mu kopie mu wo court no wo de to court na nim se nyade se wodi 4 ewo ntansa wodo a wo mu de etu ni 3 eso ne yedi kan eni se wo kita etuo ya emra ema ho kwan se wo nkita ne etoso mienu eye awudie ena owura Hejuro ni Ajibolo no wo mu nso entansa yede tu wo mu ti no so se wo mu abokro no wo mu so gitu mu se kro no ne de nyade se wo mu atu anamo bi a etisa nanso na adanse nyina ede pefe sentansa wodo a yede abosa emrantie no eyade se wo mu di 4 ewo ensem no ehun uye di miensan ya mabobo ya afoforo 9 bi so boaye ema saa awudisem no koso ni odi kan eye Obed Ayonu Michael Samuel Kofi Zotovi ene onu ankasa ne twin brother Christian Zotovi wo nyina mfihia no edunum obia enkonkoda afiase na senior state attorney Andrew Doji Adugu en wode to court no anim sa fempinu ani aduro no 2020 ena Hejuro ekobo ni nua Adekere amane so opani bi atempotem ho no ya assembly member na abrantie no enye so ye assembly member keke wo skapa ebihye no ho enti wo momwa no na wo monko kro no emfamfiri papa no efie na mo kwa akowia obi ade na mo akọ na mo nsa aka de mo pa mo mesene nkwai wo msi de bia mi se papa no no wo ya prove stubborn kakra ena chese etuo di mayao ya owura no oto na no mo nse do ya emfie no mu a etwamu enti court no etena se no wo mo chese samrantie yi ne wo mo aye no etia koma wo tia na oyemu ahye wo se brim enti sabe ensese wo mo tena nipam wo mo nko da fiase wo mo kɔ no wo mo ba wo mo ntu ana bi a etisa biom I was sure go so da ejina court on sansem ya mu
na March bosom da na to so aduonu nwotwe afempemienu ne aduonunum yaaye wo mu are wosam besi awo asante mantamu ayedanyame ebra asrafo dom bi ekokoto emrante kwa basam yensa soko sibam wo mu sibam trofo a na anya asem ketoma ewo danyame na won mu akire mu samrante no kra no wo matese wo makwa wiafun ane ade ema sene wo mu sibi bro wo mo no na eyare hosam ye pa enhwemu kire se won mu ye senior officers a warmo asrafo adwumako ni mu awo asante mantamu enam so ma abranche France kwam yadu wono Okodie nsansama wa asrafo yi ensem afei kwabena safo ana Christian Adwoa ya do no abone mrane se kofi Yesu na wono so aka ho bie wi akire no emom de enam se bro no timi wo mu nti no wono antumi antana se ya woti nananom ewo ense do asem de ba no Ghana Police Service ani asrafo dom ne mienu nyina da ka ba kire mu ya wo hwe se da bi anya sa na asrafo adwumako ni yatete wo mo sabio se ko ba ne so obi kura de nyambra samu a na no nkira se wasa wo bonwa na nipa no woti na no ewo nsia do adai a yesi nipa na wiafon na eno aka hu bi ama asam no na edi court akoniaba ewo mu anako ewo mu na sanso aba ma epu busumi ni mu no ena beda dwase presiding judge ye pemu ya wono ati adwamu ya na wo hwe asa ne ba na asanie no enwo nse nyina betumi akọ adwamu no ko leave ya tase wo ko na hu mejie mu enti na asam no akọ twetwere ba ho na ase ne ka no won ntumi hunu ne kane yesanse pm pamnyi ya wati adwamu no ko leave dia na wan na etena asam no so enai court afra asam no ewo soame eya soame district court ana ko so asetena ama won ma hye se nyame ya domu adwun boso nda to so enum won besa so afra asam ni biam sansa asam wati se ye no akwakwa yo ma Ghana ye bambom nsam ana enye obia so na fa no ho se asrafo adwumakuo no emu nipa makomako enso ana wo mkodi se nyambra asam nam so nche no wo mo benya afutuo ne nkyerɛkyerɛ ne nhwɛmu ma pastor nko a ebokotojom na ebeboa na nneoma nyina da atumi akoyie nam so nkyerɛ won matu asam no ahyeda sa John bosom da to so enum awa afimu sasem kroya won besanso afrebio yegusu gina mu wɔ court na yemfiri hɔ kraa lanum ho na aban sesan ya NDC amamuo wo mugusu a wo mubu man no kakra se ya won ba wo hu se kane in fact we crowd a suspended chief justice Mame Gertrude Esaba Tokonu won kire se ne dwumadie e oman Ghana mu e watamu adwuma no no eyo amonyo enkwankan enso ani ba ku sei enu nti won ya twena sensen ya won ya te committee mpo so won ntra ne dwumadie ne so na se ebubo no sa no a wono enyine dwumadie nyina emfa emfiri ne nsam enam so ema enu adampo na nsan ya mpo ansa na enu ade ne kura bayi enipa bebre de nsam ne bebre akokọ to kire se nia ekoso no emfa ne mra kwan so ntinka court ne hwe no anka mama ne nyina no court na wato agu enam so ma eno ankasa ne lawyer ya kane no mpo no osan so ya aban lawyer panin Godfrey Adwoa Asare e de abetu dwa se committee ne sitting ya wane beko e wo Mame Tokonu ne nsam ne ho no anka mo mfa nto Sompa TV na Sompa FM so afa ne live na Sompa FM live nso ye yi ne ho na ba bia obia ehwe bi amani pa ibire mpo akasa tia se o da bi emra ne masa na no nti yankọ homa no so na ya ne private legal practitioner lawyer William Kusi wona ne monko ne yamusa sa so atakere 1468 no aka san pa aso yebetimi de nakọ TV so live na obi ehunu bi ana we no yamfa nkose kokuam ye wi a ye de hontasa e de abra Ghana fo council otiminka Sompa 106.5 FM Accra so ni majo mejo suminia me pato na wo honam tisan yo yes aduma awurade adom yenso ye ho ye pa na council ni ha ye gina nie Mame Chief Justice they say crowd ye de dwumadi asensen ho kakra ne lawyer say se committee ni betena ne nsem so a yemfa camera nsi so na Sompa TV yenyi bi wo ho live emu obi a hwe bi manfo bebre nso akasa se da bi we no yenya no behind closed doors aso we no emra ne makwan se ye de camera besi so na yaye ana ye ntwentwen ye na ase kakra nsa yo me ga ase mi tie bo so yenyina ye tie Sompa o se emra se ne tie president ya amena ankaka yenyi mafa camera nsi so na yenyi no obi anhwe bi nanso o se sema akokọ so ensema ni peka kota ni peko ene ho sensema
it is not out of the way, sir. Chief Justice lawyer, say I will be able to young Nukura Mutianko TV, no be unhappy. Obakaya Mamuha, let election petitions. That the court TV, so no more, you know, be a baby. I'm running Casa, election petitions, so TV, so but say, Bear Nipa, ye be just no be a to man of finance, yes, the Avanco TV, no be unhappy. Reconciliation Committee. Yeah, be no address or set TV, so but send a bear and put him on final near the court TV. So now, Chief Justice Assembly, you will agree with me. Say, see, is a cassette here, Ghana Basus in a cassette here, NGOs a cassette here, and there were a lot of organizations to Ghana, or many president in Yadri. And in answer, who feels that. Political in nature. And to me, I want to agree with Governor Dami say, send a do one pump chief that no be a fine and fast and be a man. Young teams no be unfair proceedings, no be unfair echo. As my baby son, as a man, send your papa so no. You be sending in a Nasa Udifa, Nasi Pamona. Obi who say at least do one abaka so na say chief just do e dey enye e dey support to pass e dey beko and e dey asumdue beba na obi who say ampa next time obi anka me so ba power and me so go pam chief that's what it is council lawyer Abraham Amaleba wa kire say o we dey enka ni awo pe no anka mra ne betimi ama okwan nanso Supreme Court nso betimi decide say nia wo pay ye de be mawo ana ye mfa mawo bio se nia wo pese nipa mienu bi yenyi wo mu mfiri committee ne so no eno so sa decision no lies in the bosom of the court se wo be gi atuma na wo ne nyentum yenim so say madawro mama kire me hu say Supreme Court no wakasa eyemra aso sani wo kasa ne kwan so ano no sani be ya asumdue fan betimi aba na nipa nyina be hunu ne a ekoso entinka yenya ne saa no ye prejudice asem no de nanso wo hunu se Supreme Court no damra ye de asem court ani abato agu ye kwa ani abato agu we so ebetimi akowie pepepe sani maame no wo pe no means but the chances here baba agu e wo soro ohwe the decisions from my so far anything to go by there it's like it's because on tom rabia because all the rulings some say on tom rabia it is on tom na no be kan dia we obagu na mom so mo dwen Ghana security ho ani asumdue ho dia any public policy ho dia they should be able to allow it na say cancer the letter of the Lord dia obagu. Okay. Council say see as a futuo bi aba ana akwanya na ba se party say was asemi mu nyina no with experience no fatu ye nyina yefo ana fatu party say was asemi mu nyina mufu a dia ne nka beka Sompa FM dia AKOSUA nyina no aye because all this while Supreme Court they say independence. And you come my president to me say no na chief justice Messi ho no dey see what they are we independent and yakwa say president the chief justice yes say or you be or sympathizing with the party na some kekano omo nka no kwa it is because say president nya akonya say wo chief justice Otimi sign penifon ko yinkola the company for ko yinkola omo ba Supreme Court action otimi sign omo honu akoyi obi oba ye nche enti obi wo ha ye panyin sin na ne bu afu se ade na memeti ha adwuma we ye me na me bia na me ye me qualify na de me ba ha ade ntina ya sign me ho akoyi obi na de minimum na sepo aba o hwe de AKOSUA efira to go time ye nyina ye tie Sompa ebesi Georgina Wood
na Sophia Pupu di asema ma ho because no panyin but the extra ban omo fra no ma appoint obi a sebe obi e panyin sin e dey asema ba media futu am de be ma politicians ni say omo nyai Supreme Court na se ka say Chief Justice bi ko ni first Chief Justice fufra yo e panyin ho pa no omo man na Chief Justice okọ retirement na bi fufra ba e ba sa obia no obeka say politics ntin ye yi no because in fear wadi bench no and a many Chief Justice and no ebema abotema ba ye to so bi o NDC for opposition Supreme Court ma decision bi say they are partisan and no more power. The big question that they have to answer is that decisions now Supreme Court woman are political na senior political they are also who said Supreme Court decision and the MPP and also your political and you court no na you who said Supreme Court omo makot no mo robots omo sua law and you from law kunim for the makot na ho they try to politicians asemi ba a lawyer for those who Ghana and yet changing our MPP Attorney General and Okodie Chief Justice. See penny years like Chief Justice for one lawyer. Now I say party in a eternity. Now I very neutral because the way I say power struggle by the two major political parties in the country, it doesn't help the growth of the judiciary. And so I'm advising where you free advice I'm doing my politician, Mumia for Yansa and to your say I partisan, BBM, partisan. The core parliament, they are a partisan, but about judiciary, it is not. If you are appointed CJ way, that's what Kunya Sama, and yes, a party also good dependent. That is a bad signal. Council, you better ask where the Nanka ye jail nema mwako krana, ba kubi abebum. Ba ku abebum ye, ni awo here chase Chief Justice ya wanonso. Supreme Court yi, wanonso wati mubi. Committee yi kura mpo ne hofuafo ahobi. Ujidi se eno ka ho bi na influence court decisions efa suit akwa against ni nyina yi. Name person me kata but we feel say objection to a and also for sanction. So that kaya your mama everybody your mama go court na Georgina Wood Chief Justice. Yeah, so one so that then I think in the past sorry. And the person that transmit the data saying I can not sorry ba or could you turn the chairman. I think that is where or actually so the dinner the pamo mami AKOSUA or no I think is also the Chief Justice. I will move that when the big man for the but only a big Chief Justice. And you benefit from any decision against KWAKU. And many no Sompa FM. Judges now what is no. Me am a man panaba me the me for no unka. Then the bear will be a two but the American make him say Ghana should be sensitive to the security of the nation. And that they back on green course. And this is after 79 years to one. You see that the politicians they don't learn anything. They didn't learn anything at all. And in the interest of the security of the state, I would advise this Chief Justice to recuse himself. Come on back academy. The reason we are about the Aniata. Now we go to the Amawano, what they did here. Then here, who got us out when you should be back. I am made the and come in, but main castle or keep on keeping out to get it from my post to go to Supreme Court. Almost here, decisions, man. That one I will not say. Council, you not say, and you may Obrano wada Jenny usi ehunu one yache. Yenim say ye ko yanimu no. Se foforo bi actually adwene ye ball pro a obebie yen. Anwumre yi Sompa dase. Yeah, abusuani pene ne bon komo yi lawyer William Kusi. We private legal practitioner. Ene no abo enkomo no.
Wo ensanfofro emono mampani abediechire Professor AGYEIWAAH opoku ajimaye kasei wo framano ne United Kingdom ababedru omei emu anapomde ho nsem so de agyae sesia de ejina brane papa beye nakakra enie na opanyin no ege medical leave set ne honam mu dodo no won hyeda entiapo enti woko amanone no wakwakoje ayarehwe enti ehwa akonia banyina abribia mampani John Dramani Mahama na nsemu a na thank you to yi ekopiemu ewododo wanom ofuru simpie no wodi tu dwa se professor no woni no di nkomo abrenya na wo warehemu pa se saa na wotwefufuro yi a yebewura mu ibekona wie ye de na chese saa na wotwi ebekona wie ye ne de na Professor AGYEIWAAH na opoku ajiman waba bedru omai Ghana emu ampampa onyame aye maame no adom amana pomde ho nsema doctor fo ahwe ne kama ama bibia timi akonkan ti ye kasa de waba eba beto ne dwumadie so sede se ne fata abusoya to ansam no asona Aklote kwale mrasha bajani doctors na to Ajima Rollins ena anope wo sori free ne kata so no ya sada bi awoso otumi bo monchen so na wo bo apro ho kokwa sane osu beach no ankasa e won mo tebia ne bobre city sanse so no daye ya wankwa anhwa bia no nananom ababa kansem bia gunasum na ebra maami kodru ne se woni nsese ya ka kire kura efi mu fi pa ya tese wo manfo no asoa ya wo mde akogwa mu agyanan ane adenya asem ketwa na eno na doctors na to Ajima Rollins se ba kire se da bi wo man Ghana nya sa na yetete yi se ne afia se bia dokuru beach wo pa de nipa kora kwetena ho a ade yare e na bebre no. As you know, I am an ex-official member of the Assembly, and in going around the constituency, there are complaints that have arisen. So, as part of the working tour, it's not only about the projects you have done that are ongoing. It's also about some of the real challenges that people are bringing to our attention, so that when the MC sees it himself, when you are planning towards how the resources for the assembly are being spent, these things will feature in your plans. As you can see, there's a lot of encroachment happening over here, and I think the assembly member needs to be empowered more, because you do have the mandate, and we have task force at the assembly. So we have to be able to protect the land. Na anwatru no ana municipal chief executive ya wano awaklote kwale abatu ampaso aso ye koponi mu woromanyamfo Alfred Alote wono so de say etwaso. My MP has just said the waste that we have here is coming from other municipalities, and what we need to do as a community, we need to work and collaborate together with the MCA, try and see whether they can also do some work upstream there to curtail the waste that is flowing. But anytime they do it, the cost is to us. So we need to do a collaborative effort in trying to clean up there first before it gets to this place. I was so worried. I municipal chief executive officer ya walk lote kwale kroponimu. Yera Alfred Alote Gezi. Ya twansam ne so ne akwa kopiemu ewo so yapon akase no emu enra ene yete se senior staff a wo universities a wodo e Ghana ha pa wo mo se nyade asese wono be kwa akwa de bio adan a won se ntinto obi akamu enu ntisa aban amfa ma won a enyade a won be ko eno nam so ama wo mo declare strike, industrial strike ne bi na wo mo declare strike ne wie ya pe ana aban fra won kokom ene won kwabo nkomo bi na nkomo no ehun sunsanso nie aban aso ye hwesikasam so e de abeto gya kire se saafo yi a wonom so wo mo ko industrial strike nyina no adekodi nti a won ko industrial strike no aban agya atumi so de be ma won ene se allowance a e wase ye de ma won enyina aban agya atum wo de ma won afei entumu a e wa allowance ne ho ye wase wo de ma won no so no wo de nyina e ma won enu achi abaya yese sasika ode be ma won nyina no wode ekwa na chi akosi November bosome ne da afra sempo November bosome ne da na edi kan pepepe no ehwa no wakosase de afiri na afi entumu so ode ma won no so no wode aka ho ede ama won enu nti sabre ya mene wo kasai allowance ne sene yete ne sene ya wo se eba nyina no aban hwe ne nyina kama na wode ne nyina de ama won sene ye be ya won akoma ebeto won yam
Soafo ya o se ehumasua eso eyora Haruna Idris wo de aso dwa se emfie kakra ye da yanim yi aban yenhyehyɛ ketene se de be ya wo mbetimi edi sika dodo no a ewura ehumasua emu na wei no eye se wo mo ba begina emfitiase adesua ehonom basic education eno wo be mo mani akɔ ho pa wo kire mu se empepi no ya insachare foforo bi eba wo humasua mu a wo be hwe wo mo a wo motati mu de eye senior high school for ena face yapon ahodo no emu ene na aban kura wo beye san hyehye no na aban ne beje fancy a enti as a basic education ho no wo mo ayi wo mani kakra suku adan ahodo ya egugu enuase enkoda a eco school a wo munya baabi entina enne 21st century ya ye wo mu yi suku nkoda da so etitete empatase en wo mu esuade enti wo kire se sesi ansa kire foforo ya wo mo de be basic education no eho pa ena wo mo de omni esi odinsem we nyina etudwa na 21st annual education world forum ya ekoso ewo London. Access to quality education with improved learning outcomes. That is a vision of the new government. Sompa and to invest more in basic education. If you do an assessment of our education funding regime in the last decade, you would find proportional expenditure weighted in favor of free senior high school against basic education and tertiary education. So there is a policy shift. The Constitution has guaranteed free compulsory universal basic education. We are celebrating 32 years of that Constitution, a stable democracy. We still have about 5,000 schools that are under threat without basic fiscal infrastructure. Ora Haruna Idrisu ena yesoafo a ohye ehumasua so ne eni ekotie yi na krata tentente Afri Senior Staff Association Universities ahodo ye wo magana mu apietwa ya won mu chem se ready atadwefo wa won ma chedane pa ne nyina ne yesa ne won ma hwe ne mu ache won ma so wo da ya na so ntimi mamuo every November abosunda na dika fempim yenu ne aduonu nan 2024 ni mu wade bepem sese no aferi na atumi aboso de ama wo mu ne nyina ne yesa ne ga na ban atumi agina ne tumi so chese se na strike na mo kono na eso beba mfaso ama wo mala wanse ne nwana ma hodo bia na nke wo se won mo saka no ene won mo saka dia na se ewo hia sa strike no kra won be kwaso ato so na wode hu dwuma biem aka hu bi ama Senior Staff Association Universities of Ghana wo mo ade ato dwa ya watro krata ade abacho se free na de kro wo mo ne wo nua no nkae nyina strike won mo kwa ye no won mo ade asi he ya chese wo mo de full stop asituo a chese won mo twa sensen sansa de won mo hwehwe no eno ana won mo saken na won mo fa sa akwanya no so na won ma da abamu mpanyimfo asegitiru ene soafo ya ohwo ma ga ne yenwomasua wonsam so na ebiato ade ama ne soafo ohwo ma yesikasam ene mpanyimfo mu kabie won sansa won mo ka ho bi ena ama won mo da yesui atumi abam Leicester Company Limited ya wado ya toothpaste and a brush aba wade pianyai na nonsia kase boy ya tumi dia baba somwo no sha so sa homeka hit patch wono so aka ho bio wo mo so ne ye gina na ya da ye ho tew na fei ya de edi ho enso atoaso adiama wo KWAKU, minim sawaya she. Me kraman nane. Now so ebony show one baso. Mane hon sepeno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony Condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view is a condom. The condom then it's not on, but as a condom. Endpoint homeopathy
homeopathy clinic Ghana had the obi enim sesa ye prostate na baby omutimi ye screening ema hu ni ye etu ase a na eye endpoint homeopathy clinic anase eye kidney eye liver problem wo fa baby ena adjujo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia ase wo di ne ho agro ase wo tonte ene ye bra endpoint homeopathy clinic na ye moa wo ema ne mema mo pa wo eye endpoint homeopathy clinic wo mo dem fua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baby na adjujo kidney problem prostate de eye endpoint homeopathy clinic ahenema kokobe kumase ba ko ho eben angel educational complex no ena akra hanso so de wo mo gina mu ankasa e was painted every friend share signboard no huduro na ubusasa wo pe endpoint homeopathy clinic obia ebe kire for endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 endpoint homeopathy clinic wo mo dem fua medo edra no pa wutimi to wo boase etwitwiwsi o ado na so ni se me de yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima minya homka senti na ye bokoi na me die me all time favorite yas herbal toothpaste and the brush aboa me amasesei menum nso a enwunu anase de ehia me senfimfim me biem na wo hwese mesi aye fita sesrecha homa na et brightens yas whitening toothpaste and the brush and me di hwimese enti na wo se efi na yas total care gel toothpaste and the brush ne die ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham. Oh yes, Enukratrodo, Yas Herbal, Yas Whitening, and the Yas Total Care Gel Toothpaste, and the brush, Abusian Chamfa. Sawo pedudu tu e won kan ha. For Leicester Ghana Limited, and was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited, and the Yas Toothpaste mo ahodo, and the brush abedwaso, abeboy. Munde dinam se mena foreign call. Hello. Hello, Papa. What about to be a new? Se me feel London. Eko US. Na no crowd wo kura fra me boma mania. Na papa mo ho te sei. Awurade aduma haboko. Na ko jejesi. Eko bo sempene mo. De woton adanse ho niam no nso. Wo hye ho de. Oh, wo hye ho. Eko ba. Mesi wo bo aduma kura sre kane no a. Na wodro US won so manfo bo ndin sa na. Hey papa US hakura de. Na ko jejesi company limited agi ba bia. Wo Holland, Germany, France, Italy, London, Canada. Eba adanse ho niam dia. Obia se na ko jejesi company limited na matese wo bie depo kasie bi e wo KWAKU ho na wo bia koto adanse ho niema na eye no kura papa no kura pa a police station in Chenhua akuo ba sempre mo no onye mereda hwe we kura no miensa mua e no bia nfoforo yawo ba ko abu akwase paase kumase e de ba ko so pokura se nkran ha obia se na kodojasi eye bemaba e wo danse mu woton cement iron rods banding wires and Adwoa plywood and just say the board dance ro te se bibia e de hye adanse ase de ko wie depo no nyina nso eye tufo bo wodu kuka mu a wodu koja free Akra we KWASU depo eni pokrasi de no kra to nchen a wosa wo bi Akoteman Tantra Hill Iron City Amanfrom wosa bie depo kese nso e wo Koshiman Kumasi sepase depo no kra da nchen a ebisu magazine road head office no wo bie depo kese nso e wo da de ntam edwesu Akra road Femeso opposite Alhaji Salia ampaba meboshen Tanoso Breman and Amanfrom numbers of man for the free 0244 313 752 and 0244 41 93 93 Nana Kojejesi Company Limited. Hey, Kuaba Simprimo no. Hey, brand new. No, I didn't tell us who the friend of Ahumeka hit patch. So what's young? I won't baby. Now they are Taraso. And make say what be Nadu bra. What's a pain? And yet sister and I ask Irene now or the Hono into where the fat on area. Sister J Ahumeka hit patch. I tell you I ask. Name a few minutes and you're ready. Hey, bra. And you miss me here the power after construction. Yeah, not me back and me neck pain. I have a pa. And no mama the papa. And you could see arthritis. Anybody pains. And you must say Ahumeka hit patch. Hey bra, ahunka hit patch no. Aya duma pa. Me feel heat bi abra Mediterranean. Afebriti awa bi mo. Pese na dwume kra. I told you so. Say your back pain, waist pain, menstrual cramps, any arthritis in Kwadia. Use you Ahumeka hit patch. What the herbs and oil. It's a ginger and cinnamon and I. At a phone call Alpha Duo Pharmacy, Origin Chemist, Pharma George Accra, Palace Pharmacy Accra, Buakwa Pharmacy Takrad, Lock Chemist Takrad, and Malarigo Pharmacy Tamale. BBF 0599 802297. FDA Ajijodi Kratoyatu.
yebo agye baabia. In fact agye baabia nti uko Facebook no so a amanfo de won comment no e de abase ampasa agye baabia ampa na ye to akase no so e de amawo won se ansa na ye betwa ye ho no na one more so amoko industrial strike one so atwe asensen eno na Ghana Tertiary Education Commission GTEC for one more say we nyina ehwe hene ani ne hene adan a enra nkoa mabase ye metena se ne ni nkomo na nkomo ikura ye nka nwieye mokoya a mako boko jan mu esa moko strike GTEC for mpani for kire say Adwoa University a teacher for no aye no e ya de ya hye aman ko de yawo pa and won ye ne sa no na so mo anya sa de na ya na da bia won ye no won de adesuafo enkwa egura to pre no a sa de na won ahwe yi a won beti ahua pa pani a woni Sompa kase ebo nkomo e Deputy Director General Professor Augustine Okulu and what you say sa de no a university a teacher for no aye no won nyai. We are not disputing the fact that there was a delay. You know, they were not disputing that. It's supposed to take effect from. We signed the MOU or the MOA in November, and then we are in May. So there was a delay. But what we are saying is that we have engaged them. We have engaged them. One, the Labor Act is there. If you take a case to the National Labor Commission, you have to go and meet them, you know, before you take any further action. And Fairwages assured them that they will do whatever they can in their power to get the problem solved. So if after some time, maybe you saw that there is some delay, what I think should be done is Mr. Anson and the group could have gone back to the Minister, the Honorable Minister of Education, that we came, you receive us well, but we are not seeing any action. Abusiani a Professor Augustine Okulu wano Deputy Director General at the Ghana Tertiary Education Commission GTEC mensam no na National Association of Graduate Teachers here 20 aka say NAGRAT wo mo so adiabaya chese watu projwa bi adamane enwomasua asoa ya ewo ma Ghana mu se won mu ntie na Ghana Education Service wo mo so mfa bi mu omukoto dwemu paasansa ne yekoso ewo ma Ghana ye schools ahodo mu no yade a eya trapo wo se enei yase ye ma akoda achem so entisuku ni akoda wo ba na tuo se pampe na hye ho na wode aba wo de akoda na kora wode tuo ba ye bewie kire no no akwakoto ama samo kire ni a na akwakobo de tuani na de asam na eba wo se sa no ma nyina ba ye haw ama na nsem krampo no NAGRAT akiro se church ni baako wano Christian Methodist High School ehonum no kira de enam so krampo ma yewra watai jase wan mo kira se suku ni akoda baako sane djuma wodi di papa no pa anya asem keto ama ni nyina no ye nneoma wodo a ekoso a jase ni enyan na ese tan edeka ho aka wo bi ama wan ma kira krata tententen esra ban se wo mo magana ban ni Ghana Education Service akwakopem nyame ya domo abosumi we awieye sakwaba sabosumi we awieye si na wan ma fa se ama o metu omufu council meeting and issues of food safety and security for teachers. One who said violence and attacks on teachers. Of course, was schools be attack me be a verbal attacks usually reported. Then to attack physical cause physical injury to the teachers. Be about media. Now the urban media crown is the tip of the iceberg because now attacks will be no. Yeah, and then abandon. Ama jumana here was schools no ever the channel. It's difficult and almost impossible. I say you have to na protecting your home. Ya can Ghana Education Service and ministry actions that is almost taking. They are not taking those actions. Violence and attacks against teachers. So see, I know you are taking decision. Here call you email. I said Ghana Education Service by 31st May and announcing measures, very stringent and strict measures. Now you can find solutions. From the 1st of June, the unions know the actions ever to Kwaima, you protecting your home in the various schools. I was your way, I hear NAGRAT and Pennyphone yate one man canon. Yura Eric Agbe Kabonu, one of your president, Eddie Mekui. Yedaso ejina ehumesua emo na senior lecturer ewo Department of Education NFA Administration ewo University of Education Winneba Dr. Nelson Amponsa
Opanyini edi atu dwa se omaiga na brewie duru se ye yensa kyerɛ sonko ɛwɔ ye humesua emu netimi boa ɛmo omai no ɛkanko egina brane wɔ kyerɛ mu SSC a wohwɛ wɔ mu a apie free suku ahodoɔ no mu a ye kyerɛ otu wempo no awe baba ne gu tim kɔtrɛ exams no pass wie a ɛno ano no nipa ne pie no wɔ ba bonten asɛbe wɔntimi mfa ne nimdeɛ no a wɔseɛ se wɔ ho nkrata ne ɛho abodi no wɔntimi ɛmfa nyɛ hwee wɔse ya de ye yakora mpo ni sɛ wokɔ amahodoɔ bi so te sɛ China ne wɔ mo a ɛkekan ka ho no asɛbe wɔ mo mfɛre sɛ nkola totɔfe wɔ a yawo mo afɛ no wɔ mo ba yɛbɛma wɔ mo nteteɛ yɛ kyerɛ wɔ mo mesi adwuma yɛ kyerɛ wɔ mo nnua adwuma sɛ de yɛsi pam nneɛma ɛne nneɛma bi ɛtete saa na wɔno no gyi di sɛ adeɛ baako ɛboa Ghana yɛsi kasɛm totoyɛ ɛyɛ kuya ɛno ne kita wɔ man na economy ne mu paa ɛnso Ghana ha hwɛ sɛ akoda kora no ne ma meka sɛ woni nachi enko afuom ana sɛ bia ye kyerɛ no kuya na bibia ne ɔmanfo bu afu sɛ na kuya yɔde wo de akoda fam sɛ wo se won ka sɛ bia edru school kɔbrɛ a ma akoda ne nko afuom wa bra school dan no ɔwɔ nkɔtena mu ɛnyɛ saa no wɔ ka na mmom no wɔse yɛbɛtimi afa kuya so na yɛtetetete enkoda no ebɛtimi abo nti abɔfra ko no wɔbɛnyi no wɔde ne ho hyɛ agriculture mu kura no a na adwini mu no de ohunu sɛ ɛyade a ɛbɛboa na brabɔ na daachi bi kura no wankwanya adwuma anya wakɔgyina baabi akɔnante bakyere abɔbra ensɛm fata wɔde nsɛm wɔ nyina etu dwa na ɛyɛ 7th quadrennial district delegate conference ya Ghana National Association of Teachers wɔn de hyehyɛ so ɛwɔ Adwoa Asare bukwaman kɛse mansin no emu. Our education system is preparing people for a world or economy that is not theirs. Ghana's education must prepare people for the Ghanaian economy, not for the American or Asian economy. It is okay, colleagues, for Messi and Cristiano Ronaldo to teach their kids to play football. Learners in China to learn woodwork, bakery, sewing, handwork. And the great problem, Ghanaians cannot teach their kids to farm. It is called child labor. It is called human rights abuse. I do not support child labor. I do not support child labor. What I'm saying is that let's teach our kids what is ours. Dr. Nelson Amponsa a senior lecturer at University of Ghana Winneba a department a ɛhwɛ humesua ɛso ne ne ɛne ekoti enu achi Sompa kaseɛ yɛnse ntwani erekanan ɛne dwamtirani ya odanat adwumakuo no ano ɛwɔ Adwoa Asare bukwaman kɛse district wɔ no ɛna sɛsi a wɔde ne dwumadie nyina abawie ya wɔkɔ owura Eric Dazi ɛnso furu simpie no wɔkyerɛ mu ɛsɛ yɛka adwumayɛfo a yɛnhyɛ da ni die emfa ma wo mo wo maimu a eya kyerɛkyerɛfo enso enya saa ene sese ba no ehwe hawa work from ewo abundance ano ehwe hawa kyerɛkyerɛfo from ewo awufansa no dama ndema anani ye fidima de baka nde this a teacher ni biara nde de kyerɛkyerɛ dwuma no de we edwuma foforo bi so no de we ni nyina akotua ne pepepe ehimfa na ebokɔ aka ye dwuma it is the dodo na ankasa pepende obokɔ edwuma foforo na waka ye dwuma sɛre ye dwuma na nhu edwuma na area no ma ofimiri ba ma bɛmu onkyere biara abanye ekyekere fufu ye hyehyɛ a ofro no condition of service ekyekere fo wo increasing no wo yende obotua bibi allowance za mo asema ye kan kakra o kakako mfi elum arani nyini biara obi ne ndano do ma babia no wo asampo for the abamugu bazeba ekyekere Ene ya yekotie sesia yi eye outgoing chairman Edema Nat ekuo no ewo Adwoa Asare bukwaman kɛse mansin no emu owura Eric Dazi na yewo ehumesua mu a na yegina UEW ho de yemfa rehosemi entwamu abeto dwase aprosifo ensa aka emu bi ya emu no eye lecturer bi ana opanyini bi a wɔkyerɛ de ewo University of Education widi besuapon no emu namu na empanifo kyerɛ lecturer yi edin ya aba monten ene professor Amadeke na busianfo ebebo aprosifo amane se beye na kakra ni owura no ayira na wo mahwehwe na busia bra Facebook sesi a video no eda ho no mo a ye show ewo ho enya sam kutu o Sompa 106.5 FM Accra me pa bra na behwe video no bi wate na asem a ye kan professor Amadeke busianfo kobo aprosifo amane se owura no wo mu ehunu no beye na kakra ni na aprosifo nso antena asem no so sorry ya
wɔn ɛyɛ nhwehwɛmu na nhwehwɛmu no ɛna wɔn kɔhunu sɛ ɛmu bi ɛda baabi ya wɔn afa kwan bi so asie no a obi akora ante ho asɛm ɛwɔ no ankasa ne fie ɛwɔ jahaze ɛno ɛyɛ mpɔtɛmu bi a ɛwɔ mfimfini mantam wini ba hɔnom na wɔn akotu ɛmu no yɛ kasa yi apolisifoɔ akotu ɛmu no ɛde akɔ ayasabea ya wɔn ɛkɔ akɔ paapai na wɔn ahyɛ adekoro pɔtee ya ekun abranteɛ no na yɛ kasa yi apolisifoɔ nsa ka nipa baako ɛwɔ saa asɛm yi ho a ɔno no ɛba bɛboa ama nhwehwɛmu atimi akɔso adekoro a ekun owura no yɛnim wɔn a wɔn tɛkyerɛ ni adwempo a ɛtae akyire nso sɛsi adeɛ yɛnim nanso deɛ yɛnim ne sɛ apolisifoɔ aso asɛm no mu ya wɔn yɛ nhwehwɛmu nti video no ɛna da Facebook na apolisifoɔ ahyɛn no ɛna esi hɔ awo ayare ho sɛm paa o ɛna esi hɔ a yɛde ntoma akyekyere mu na yakɔtu no ɛna kyɛ sɛ wɔn de kɔ yi a video no yɛde ato hɔ betumi anya bi ahyɛ ɛwɔ yɛ Facebook page no ɛso abusua egusu gyina saa nsɛm yɛ mu ebi na mmom we deɛ yɛkɔ akɔwie mu ɛwɔ America yɛkɔ yi ayi Israel fo bi a wɔn yɛ nipa mienu wɔn yɛ adwuma ɛwɔ Israel embassy no ɛwɔ America Washington DC no na wɔn kura ba ne bɛma wɔn kura wɔn gya wɔn kika sɛ wɔn ɛtwe mpran kakra anka wɔn mienu ayɛ sɛ wɔn ba bɛwade na wɔn gyina embassy n'anim hɔ na wɔn te sɛ abranteɛ bi a wɔtwam wɔ hɔ wɔn te ya ne tuo dimakum dimayawo nkurɔfoɔ mienu wabɔ wɔn tuo sɛ dimakum wɔn na edin a yɛnsa aka afiri ha ɛyɛ Yaron Lichinski ɛna afei Sarah Lynn Milgram wɔn ni nipa mienu no ɛna abrante kwa no a wɔno ɛkɔbɔ wɔn tuo no yɛfrɛ no Elias Rodriguez ya wɔnya mfinhyia no aduasa 30 years na wɔkyerɛ sɛ amanebɔ no yɛnsa aka afiri Washington DC ne kyerɛ sɛ na abrante no ne ababaawa no wɔn ni gyina hɔ anka wo beyi kawa wɔ ne bottom no abusa ne sɛ aso wo ba wade me ana kyesɛ so ɔde ne sɛ hyɛ ne bottom so wo beyi ene tuo kasa ya wo mu mienu nyinaa ɛto ayanom ɛwɔ no ho afei wo kyerɛ sɛ saa de no esi ye no akwada abrante no wɔn kyi ne wie ye pɛ ɔno wɔka sɛ free Palestine now kyesɛ asɛm no ade na ɛkɔ so Israel ne Gaza mfinfin hɔ no ɛyɛ ade a ɛyɛ wura hɔ paa ɛno nti sɛ ɛwɔ sɛ ɛyɛ nahi ɛyɛ na bufu paa ɛno nti ɛno akɔdi sɛ nyambransɛm mene wo ka sɛ FBI yɛ wɔ America aso abrantie no mu a wɔne doso no yɛ wei so ɛna yɛ gyina na ɛnɛ nsɛm a yɛbɛbi ne nyinaa de ma wo efiri no num mpamu ebeti sabre yɛde ne nyinaa ɛde asie nsɛm a yɛde bɛsom wɔ no na pɔso kakra yɛ ayɛpɔne de ma wo ne sɛ asantemantam mu akwada ma bansa wanya mfinhyia dunum ɔno ane nana yɛ wanya mfinhyia no aduoson ɛnan wɔkunu ya sanso ɛna wote wɔ kaseɛ yi emu sɛ Sogakɔpɛ assembly member bi a emfie numu etwa mu enipa bɔnifoɔ bi ekokun no yɛakyere wɔn ɛde wɔn atomu a wɔn nkɔda mu afebɔ yeru agofred yɛ bo adame ɛnso ɛde atodi akyerɛ sɛ chief justice yɛ a wɔbɛso wɔn hɔ no ne setene no ɛyɛ a wɔn Sompa TV enyi lecturer bi ya no odi dwuma ewo UEW ya wo yeraye empenifoɔ akohu sɛ wato nanom ewo nsiedo na ebi aka wɛrɛ mo ho ana Lester Company Limited what are your toothpaste and a brush ata yechie na homa no 0501 61 9588 ana feyi ahomeka hate patch nsuni okɔ eba yei Maya wamo braso ana kyese wamo bunyam so na wamo wodi nyina no etu atwa sanko akɔyɛ adwuma da mu ni se ya ahotwetwe won oh ahomeka hate patch eno ansa wode atare 0599 082 297 0599 082 297 NFA Endpoint Homeopathic Clinic enso beso yasene ehɔ de yade ne nyinaa na ne endpoint ene hɔ eno nti Dr. Adwoa Asare say wapɔmuden ho behia wo de a ɛyɛ ano abenakache ɛwɔ share signboard won kran ha ya na sɛ ahenema kokɔben asante mantam mu na afwa ba ba gya yare bibia ni afrɛ no 0244 867 038 and answer 0274 234 321 afei wanya apomden awie no yes udan no ubewie pepepe dia na wo koto ho ne nyina no ewo na nakwadwogesi company limited na so ye bibia de shedansi ase ede kwawie no na ka che ne wo wato ne ho apeten ewo Ghana afa na nyina ose ya afre wo no ankasa 0204 355 040 0204
355-040 na afei wamfa nneɛma no ngu ka mu nkɔgya wo free wosi dan ne wie sɛ ɛkimu a wobɛdidi adwumayɛfoɔ no koraa na aduane a wɔmbɛdi no ɛyɛ agye bi ɛfiri hagye special local foods na afei wɔn nso nya mpɔmden papa ɛmfa nyɛ adwuma papa ɛmfa mmoa wo mepatwɛ wɔwɔ nkran ha ya hacho atomic nkyɛn hɔ no a wɔne transition ɛna ɛbɔ ho mepatwɛ wɔyɛ delivery ɛno nti saa bere ya wapɔn yi frɛ no ɛwɔ 0246-359-921 anaasɛ 0535-484-392 na aduane no sɛdeɛ wɔpɛ no no wɔnyɛ ne kama ɛmfama wo yɛfun yadeɛ nyinaa no ano aduro ɛyɛ haxa mixture mepatwɛ yɛfun kuro yɛfun yadeɛ aduane tɔ yɛ mo a na ɔyɛ mo samforo wo a leading shop ahodoɔ chemical shop ɛna afei herbal shops ahodoɔ no nyinaa wokɔpɛ osopɛ ɔsa tamfoɔ no ne yɛfrɛ no haxa mixture no ɛyɛ ano akɔpɛ bi atɔ baabi a wobɛnya bi atɔ yɛ afrɛ yɛn wɔ 0240-238-310 ɛna afei 0203-822-855 na one yɛn abɔ nkɔmmɔ afei ne nyinaa bɛwie akyire a na yɛ siatica commandant no wɔn na ɛbɔ akyire kama ɛde ama yɛn 21st clinic ɛhɔ deɛ kɔ akɔpie pepatwɛ woduru hɔ pɛ yadeɛ biara no yɛsa na mmom ne kɛse paa yɛ ɛtu aseɛ ɛde firi hɔ no ɛyɛ siatica pepatwɛ fone kyerɛ mu ɛwɔ yɛn korabata makomako dunum a yɛato apete wɔn Ghana mu nyinaa no na afei kɔgye ayarehwɛ ɛsan yɛ adwuma papa a yɛyɛ nti yɛn namba ne free tete ɛbɛsi yɛn sesa no ɛyɛ 0540-311-311 0540-311-311 Awusia no so na yɛgyina no yɛde nsɛm no asie AKOSUA AGYEIWAAH Akodie boaten animidi mene Adwoa Asare ɛna afei OBREMPONG-NANA KWAKU AMPOMAH